Dear Nananom, a vigil night. Dear to celebrate the life of Dasibre Osei Bonsu II. It is a night of vigil to express our sorrow and love and pay our respect to our chief husband, father, and brother Dasibre Osei Bonsu II, whose death recalls our human condition and the brevity of our lives on earth. But for those who believe in your love, death is not the end, nor does it destroy the bonds that you forge in our lives. We share the faith of your son's disciples and the hope of the children of God. Let your Holy Spirit, the Comforter, dwell with us and lead the service to a successful end, bringing the light of Christ's resurrection to this time of testing and pain as we honor Dasibre Osei Bonsu and pray for those who love him. This we pray through Christ our Lord. Amen. His good deeds and not just his throne and his crown. His true achievement is the legacy he has left behind. His presence was temporary, but his legacy is eternal. Our King's reign will be remembered as one of kindness and impact. For those of you who had the opportunity to meet him, you can attest to this. Dasibre wasn't just a king, but a father, an uncle, brother, grandfather, and husband. To his subjects, he was a leader, a protector, a warrior, a confidant, and a friend. And I know most of us, if given the opportunity, would have a lot to say about Dasibre. But kindly fix your eyes on the screens as we relive the beautiful life that our King lived on earth. We grant him an eternal rest in our home far away, and comfort us who mourn today and the rest of the days ahead, that even in our loss, we will continue to hold on to hope that Dasibre is gone but not forgotten, and he will continue to shine in our hearts and before us. We pray through Christ our Lord. For the gift of Dasibre to us, and also pray for his soul, that God, his maker, will grant him a peaceful rest in our home far away. As we observe this vigil, one thing I want us to understand that is that though Dasibre is not with us physically, we as Christians still have the hope that Dasibre's life is changed and not taken away, as it may seem to those who have no hope. As the Apostle Paul says in 1 Thessalonians 4, verse 13 to 18, that our life will be transformed when the great trumpet will be sound. The reading from Apostle Paul gives us that unwavering hope and trust in the promise of God concerning our departure from this life, because in death, Dasibre will not leave God will not leave the departed, neither will he forsake we the bereaved. He will not leave the departed, because Psalm 116 verse 13 tells us that precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Beloved, the reason we are lighting these candles tonight is that candle or light stands for the human spirit and also the divine God. And light is the light of God in man. And as we all know that the spirit cannot and will not die, Dasibre's light will not be extinguished, though it's extinguished from this earth, but it will not be extinguished in our home far away. Already said, the candle first and foremost represents the human spirit, which is God's spirit in us and the light of the world.
which is Christ himself. Candle represents our grief. The candles that we light tonight represents our grief. The pain of losing the Asibre is as intense as the love we had for him and he had for us. Again, it represents the courage to confront our sorrow, to comfort each other, and to change our lives. As we light these candles, we reflect on the life of the Asibre, and we take courage to confront our sorrow and to change our lives for the betterment of Mampong and our families and God. Again, we light this candle in memory of the Asibre, the times we loved, the times we cried together, the times we were angry towards each other, and the caring and joy that Asibre gave us. We also light these candles tonight for love. As we enter this season of mourning, right from tonight, and share our grief together, this candle that we light of love will continue to shine our path as we continue the legacy that Asibre has left us. And finally, the candle that we light is hope. We light the candle in the hope that the Asibre will live through us. His memory, his legacy will never be removed or erased from our memory. That his life will continue to make a difference in Mampong. That we will be together with the Asibre on that Easter morning, that is the resurrection day, where all the graves of our departed brethren, including the Asibre, will be open and we will meet once more. Ebusia yasama mu nyina mu akwaba eba Nyansapo kasamfonyini so emprempren da Asibre osai bonsu na kwankwaje atwato ne doti yenti amane ahodo a nananom de agu akwanmu na wo mo hwa ye no ebi ne wani guso a wo hwi obi beka se ne gya ahodo ye ejai broni beka ne se vigil night ohunu se candle fitamfita ekurekura ema ne mrantie bia nananom ekura bi afei emprempren ne ba da Asibre osai bonsu ne ba ena ono so asone dia ohunu se wode ne nse bo ho ban se be ye agam framan enhunu num no eti emprempren dia nananom eye vigil night de be kan se da Asibre osai bonsu ne nkaidum ene ne modem ahodo a wabo asantemamu mamponman ene afa adasa nyina ehun ni munyam hye ena wo hunu no sabre enti sa vigil 90 womo a eye busuafo womo a eye fipamfo womo eye adehye womo etumi ekura bia na womo timi so bi ama ne yeye enti abusua semprempren wo hunu se womo asoso candles ahodo na womo de ye vigil 90 na eyen kai dumu anase womo kai da Asibre osai bonsua ene won ka ti asefo ho na so asante amambe ho de yenim sa wote ase enti ebusia yegusua wa ha eno akire na mane ne dwumadi ahodo aka nyina ye de besom Nyansapo TV su no medin dia so aba Kofi Mensa Abrampa eradi dia kandifo ma oman ye kandifo ma asante man ye ishira Fama oh my God in bloggers baby or more share so you can also like respectfully.
Ebusia, yɛda mo nyinaa mo ase sɛ mogye brɛ na ɛne Nyansapo mo ne yɛtena asante mampɔn da sebrɛ sɛibu nso ne dɔte yɛda di kan na ɔhunu sɛ nana ajakuma di fie awerɛhoɔ ɛna afei ne suo ɛna ɛpram no ɛberɛ a wɔwie deɛ wɔ sɛ wɔyɛ no wɔyɛ ne nyinaa wie yɛ ɔbɛtena aseɛ no ampa aka no ama ɔhunu sɛ ne wɔfa na deɛ nyinaa ɔno ne fa adwene ɔno ne bu mampɔman ɛnɛ deɛ wɔnka no ho bio nti awerɛhoɔ ne supɔ ɛna ɛhene no ama wɔte ne suo sei asɛm no awerɛhɔ nanso wobɛyɛ ne dɛn ɔyɛ dɛn ɔnka yɛn ho bio aha ɛne berɛ mu akwan ne ɛnɛ dwumadi a yɛde bɛsom mo no yɛde ne nyinaa asie amanneɛ ne amammerɛ ahodoɔ a ɛnɛ kɔɔ soɔ no yɛde asom mo ɛfiri awiaberɛ no bɛpem nnɛ adwadeɛ ne dwumadi a ɛkeka ho nyinaa ɛne yɛde bɛsom mo no enti maka kyerɛ wo sɛ nansa ɛnie ne yɛde asi wɔ ne nan mpo san sɛ yɛbɛfiri ha adwada ɛberɛ a deɛ ɔte ɔkra werɛ ne brɛ nwoma so abɛhwɛ na mu awie no anaa ne de hyɛ ne yɛkyɛ twa toɔ no ne nyinaa yɛfiri ha ɔbɔda yɛ adom ɔkyena yɛsan so gyina mu deɛ yɛbɛka ne sɛ yɛsua amammerɛ na yɛate abakɔsɛm ne mpanin nsɛm nti wonim bi asua bi wasua bi nso na wonya mu hunu mu a pɛpanyini bi bisa no na santeni ne deɛ onim amammerɛ medin de aso naba Kofi Mensa Abrampa ɛna yɛne Nyansapo team ne nyinaa ɛna ba Appiah ne gyina camera n'akyi twitwa nneɛma ahodoɔ ma ne kɔ yie ɔbɔ ade yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia Nyansapo na wagye so sɛ ɛsane ne badwem bam kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ne mu a wɔse wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mo gyabmo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa Nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ne din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame